me pa. My comfort. Hey. Oh, Timmy, my oh, what then? Match out of the here. I want to say, no, Madama, and I'm Madama. Nano, yes, only Kofiase. oh, no, dear, my comfort. My country say, one for 1 month to Tonanum. Now, bet me, Cassetia. Oh, my comfort, or no, men finance them when I see what you come. Now, me person no dinko. Salmon, come besa. My comfort. Can you cry? Ye ko ye banyina ya wokro ya. Oh, what then? Say no dey. Say bi nso wa na me so me panyin wokro yi mu. Asante na kan e se tantan boa. Ene awansa ne se ne na mo da kantan tantan so ne di ni kan e. Eno ne no kra. Na wonye oba bi obetan ba no adwane am wo didie mu kra me dwane. Ade na onma ko fo nwale. Eno ya asem ba ko. Wa mama sere. We asem I was another. Sabi wa ma comfort ya mimi konyo oba bi a mi ntimi fa ne me kire wo se. E bi a wo ba me ne ne kode. Ade a ma wi Maria. Na sabi on say ye ne nim adepa e wa asase we so. Enne pe wo asase so. Ma fa na ntino wo de won kai bibi kura na sa won te hwe kura no. Enti won ti kromu a won te se ma me poma baba yi. Me si na siwa. Sandi de ya che. Sa mi na ma ya ma na kwa hwe na kura ne ho fe. Me tete me hunku ni so sei. Ya kai. So wo de say ye kwa. So wo hu sabi am ne ni kura gina. Wo bo se de be si atete me ho. Aso o tata me. Enso ni nyina chi me se me mpe no. Ma ba no. Shaka ma konfo. Akura nto se so radio na. Sure. Na se on se yan no nananom ama yani a ye de hu adepa. Ana on se wiase no unya adaje dwan tatia. Unya ne brebo ne yade. Na menya adaje dwan tatia no. Menya ne nso na nya ne niema. Wo mo de aka. Na so on kwa na on se wotata otimi de su di machi sa. Koma ba no. Akwa ya ba fra koma. Wo de he se wo pese ohunu se de me ne do sitia. Ye betimi atumpasa na de wa wo de oni akwa akwa. Oh kwa fra. Wo hu mi a wo de damefo. Wo de wo hu mi se sia de obeye no. Eni ye ntumpasa ko we dem me pesa me kona abeka se bia mi dem wa dance ye asante fo na kan se tantan de aboa wansane na mo da ka tantan de ne diri kane kona se de si peme no se na nanom na aye bibia gu ne so se me tese me hunu ne wo de ye so me pesa chat me aso be fema no me pesa me aso ta wo de so le me kona me jaja wo de jaja yen twaso de efisa ye kwa de be ye no ahia na akwhye wo de mami hu na me nyini entu ba so wo de ye nkwa me ne ba bi sana so wi ya banchene ene ma problem sa wo do papa wo de se da wo pe na aba ha enya me a o se me phone de bia se me kona me kodoso nti na nanse hunhu mi ti enya hwe ono no de bia wo se obi besra wo de wo nsra obi nenti oba te se wa beti get wontime fa wo hwedie wabasa we nya adwuma chese bibia ye pa wa se ma wo ke hwa mi yie ti me de se me ye se we twa mo so kra ago fia amen yo no kore ode ye me zame no kore wase na ho ye se do music krokro no me pa mo cha akonya wo oh waden me catch yo ma me mponi na ba aso from me dofo ma me a afra kuma oba afra kuma papa bi bra na wura ba ka ho me bedi me say enti wei bibi went na me shut down ho no wa fra me mama bedi na ho enya mi o shana ya bia bi odi da shana na afu na sese ne ase doctor ne na afu wo de plako wi ani nja wonti wa hunde waye basa na ati kroma ma me kasa kire no na konfofu we se de mempe no so so de odi na ti wo ba na wo so odi na ti ni ti ababo awo onu so odi na ti onu so o bebe ya asemi oda fo we de nana ade le koso de me hunu sa no tire so no apampa so na ekoso ntire ekoso ahu wajiji nipa de nipa ba bedua na ma oh wade mama wade say nana aye bufu no wode ye fa me kura se me na se okunu na ba no okunu ba de ni kwase no bufu okunu ensusu jangum na ewiase ade a me krampe me kura se na nka me ma ha enso na ode
What the young court? Nana, to be a uncle, Nana, Obi also done. There was a clan in the D, or Casawante, or say a clan in the D, in Tibia, no Amane, Casasant to the uncle. Hey, Nana, I know you're quiet. You're quiet, that's why. Yeah, that's it. Nana, hey, Nana, what me do the wood stand out here? So obey him, Pell. Adia, we am. Obey Mamma, the many brothers. Nana, hey. Shewa Kumawood. Shewa Kumawood. Open. Ubi ba matin. Sir. Munya ayawai. Kakra matwa so. Oh, papa kwa na se bodo so. Beti minimum mo ba. Munya agro, mo pa munyi bibi. Bani bibi. Kan wasa wi ni akohwe wate. Ya sa akọ. Kantai. Anu nyumra me hwehwe wo saa me hu. Anadwene mu nyina. Na me yade. Se ko afuum no. Ko kire nkoto. Ai! Ana kan me de brɛ wo nso mahu. Nti ewe. Anu nyumra ma me di wo fufuo. Enti funu kwa mentima ndi. Enti me di wo fufuo ewe na asare be kan. Enti me se enne kura beta ko kire fofora ta brɛ wo. Aha. Ana mmire. Me se de me papa. Pia horodo. Wesio. Machi nyina machi bia brɛ wate. Afa brɛ me wan. Makosie no so. Esie no. Aha, ho na twa horodo kese no wo. Machi bia brɛ wate. Na dia wo ko chiba. Na obon ho modern wi a. Emfe mi ma me medina. Hwe. Untina meko. Hwe. Untina meko. Tu fol ko bia ka. Se na ma ko. Bia de be. Wo wa china pie. Edi eni. Mempa. Exercise. Akuma. Exercise. Mama yiko. O ma me de aduro na bleo. Na wono me yete sai. Ede na ye ka kasa ede ya eye dwonso ho aduro e na obegye ye sa odwonso kete so. Enti me ma na duro e na me busa sa dwonso no wagyae ana sa wo koso dwonso ka sinipi na nipa bia wo ne ugina ha hu dwuma a wodie woda ho no no abrabo ne paban na se de wo sitie na wo de ye niema bia emfata no nipa bi no hu se bia sei e na wotie woda so dwonso ana wagyae dia nkakra siade ne pina nipa no hu se wo to dwonso bia wo sa ho yale ba tu wo sa ho yale na nso mfrim Johnson ba kra on wa no soro Johnson ba kra amanga nti wonwene ho meboa woti wonu mu se wugina ho ipanyin toto te sawo se de watifia duri wo Johnson kete so wonwene ho wonya ho kokodro sa de ba be pe oba na dabi aha enti wadwene ya wo se pinti asase da hokwa wadwene ya wo se hie bia ne didi kwaso adehia asase ye didi kwaso owura enti wo pese onyini che aha enti ya wo sa manfo aduanan aduasane aduasanum no wo ba benya bi krache se wonim die firi soro ba akwaso da de che kan firi okwa no wa wo ho sa teke men kwatia mete wanyina ya asam wo munimuni we aha dabi afrakoma na sabi o se ye pedua bia na boabom ya na kwa bofra ti sei enti se wo be fam achi kura na enti ade we na de sade we suban we firi hene ye no ne sai na amene sabi o tafra cha sabi buru sabi anyado enam wa mpanyimfo atitiri wa konfo ya wie no na ode koma nkanaman eya wo sese de wanya wede wo mpokua ya akese enti wodi woni bebo ho safo hene ka ba bia wo firi wo na kai ntam edame no mienu ntam kai boshe bia mo hye me na mo niso
na niema na wa hyase a wo ye no mempesa me ka me ho ne akasa na wonye na na se me makase wo nye be ma me pe o ke enti kwana ko pe so de me menyo nye be ma me pe enti antete me wo ka che me ma be de na oni me ye wo ko ka che ma ha wo twa fam so akwa afrakuma hai afrakuma nana afrakuma nana ah wo so me fro bi wo se me fro bi ana afrakuma hey nana ah wo so wo yale ana wo fro nim se bebom me fro bi wo so fro bi wo nim se bebom o se so ye hyehyehye ah wo fra me sa ade ano no ade asam wo nyina ha na akwada na twa fam so me yakwada sam ne mani befo wo yale ana akwada no wo bi simeti wo ya na se wo ah wo be fra me pesa ade ano lese wo fra me ade asam me nya de Uja akwara wantimi akanya sasami antra. Wa ma akwara na twa fam so wo fra. Ade asam. Mami so ti jam ka so ko fon ka sa chiro no hu de wa ye. Mami so hu. O be so ko fon na ba be gu me ma se. Mami ka sa chiro no manager ma baba mami me simiti me ne wa wi o mami ka be chiro no. So de be me ka sa asam na cho one what ti no so no o ti me o ko ma se. Mami ka so papa be chiro no. So ma e ti mo fi asam me so wo makachraw kukuru ni jaye akeka so be jaye se wonya yi dia wonua na wo wale no be me bien kwa be wa no krom ase e wo musa na so ma me wo se bibi won me wo so ote ase efi se won fa won be bi ejina no ma na se bibi sa bo se no ba be gumi no anim ase e wo ye san so onsenye e wo musa so anim guase na ade bremi ni nti bibi won ma wo so won so ne e konfo no so enya kasa che kakra ene wo so to no fo akwadai wo yade e konfo ya ne be sare yade na so kasa wo nwale no na se konfo yi wo ye obone a na me ya ne dai na wase na bra bokwa da bi menti ase me pene da wo no wo wale no me so what tale no se eto afam eto so share sound wo wale no meka asembi akiro afrakuma asema meka kira wonyina ne se na nsan wo nantie mu enye me yie enne na ne be ma we nam ha ade akina ne be ma we se nam ha me pa bodi na keka me pasam den keka wa bia be keka me ho me sropi emra ya wo nye to fom enne krom ha konfo panini e be si wasiwa ento ono na ye wo kunu enti me paso ne be ma bia be nam krom ha sei oba poma cheche a ye wo maame mententa suo ngo fom na mde metachire ma e de afa enti mesaw eye me de sa ma abna e wo ha se bi ma abna tie bi mame na kira bi so ko gina ba bi na sameka wo ka se o maame kura kae na me wo hobi enti wo ha se eye me de pa maame mesi kuoma konfo me ne ntina wa kina me ne nje no ho da bi o omo mame no maye eni de na minu ho mesi menene ntina ne ene ntina kina eno ntina me pia na adwo na wo kasa bebrebe no ho unum sa afi na mesi so yese mia me kope be ma menene betina Nyina megusu meka dem mafo abroso ye said ye na sifom ye moabo amabu no ano ne ye nso mo fa nko akon se bi enso bedi nkuni ye bedi ho se kuro ya na ye kyekire ye ntena se nyina hu nko na amabu no aka no kwa be no mefa so ano ne ade a ehia mentia me frɛ wo
konti me da se wasoma wo kan de no ano no me bia betwam kwa se me no adwena ho se wo se di sa adwuma no nti se ne wo de sa se mu yaba wo de sa se mu yaba aja me ben so won tu ase me ni ho a ona be di ade nti me ne be kasa no aboabo mabunu nyina ano na aja wo motu wo so sa do ada wo ma me da se wo de sa se mu ayede aba ohene se betima pagya ye ho na se betimi adide masfo so enkunim a de so mo bosom kese no wo honom no ye mamabu no ko pagya bosom no de bre ye wo kurudwam ya se bosom be dia se mu dia ene ani de mafo be chi ayam na boa frafranto wo honom yi wo tuko be opebia ne ana ne wura fi se woni kase wo nimpo so na se wiase se wo hu wo kwansen amfanya aduana de obi de ya onipa kro fedi kwa nanu ka so be ma wo ama men kan chiro usu de nie wanga so be fi ama ka chiro me fi na me ya de oni me wa fasivan be ya ama o kaka ase oboni dia na me ho ye me de jimie o ya men kan chiro kamisi o se o so ba be mo de afa wadam fi wa habi okay mo hote say bele kam no obedi nkomo nan so na me de so adam fiti mi ene o fa na me ku trase ma me fantu ani ene nkasa ye kure wo me wa uni mi so man komfo ene kure mu esumu ehima bia odi anim ade ekoba ti se o man komfo oni yere me na kasa nso otu ene me hu na agina fikire me hu na agina ha no man ti se no man emfa kwan mu enkwa na wo ye isem no ma komfo so be wale me ka wase dia ye osiro ma komfo akon wale o ma ya yo man komfo o ma komfo ene ne nkasa mame ofa we die ene se bi otia na me ofa me metiwe kromo ha wa menkai me hu me makra ofa me ntimi kan yo so onu kra na nsia se me tu no fo sanse aso me ka o mfi ntimi ndi oye na nya mwawa wewe ofa me di asem na wo kanu minni na mi hu se na me kanu kra so man ko fo waye wagya tun so be so ware media na nya afi no dem kwa kwata leta de dan ho na o chine bi no be yimba akwa ma me konte hine me ye konte hine okori mu o man ko fo ntimi mefa me de hye enye ne basa entu o man ko fo mpese o wale wo ye eningwasia me no tu a anamo ekosi ye no mani anye ho je me ye panyini no me course na dance pa wudi adanse wudi fa akora yi kire ho kire me ne ekodu wonom ne no ma course ano anya me de wonim se bisi ne mente me ho ase sade na me sini akoda we tie pa me de me susu se nipa dasani na akwa sem me akira akoda no eno na me ba e na me betra ase na me se ya me ne mo fa ase be kasa ono nso de obi a obuade ye me ne kasa nso so ni hawo opewo obewale wo timi no mo fa ase kasa wi me se me de no ma awade hwan e de oti wo ya konti hine nso menya fo saa ho wo de wo fa ase a wo de me adi ba ko a me ne na tu anamo a ono no obi akora nim se me ne no wo no hwe akoda na ne kokko se de sitie hwe ne kokko se de ne sitie wo fa ase kokko se adum akoda wo tu nyina so wahye ne dia no no me dia me me dia me hu me sa no me sa mamu me sa mam ana me nya obi a na me fa se de me sitie ne nya obi a na me fa ade so hu ne se enye kokko ne de wale de yesu ba pa baby a wodui ensem fata se be di watamu ni pem hwensem a akora keka kire ye se krom ya afo bi tie buo be ne benya de ama wo emfe buo bi ama ka me de menya ma adwene o nanso aba ne se o de mentimi sabi mentimi ntwa no ngofom wo ye panyine okuro yi mu na yonkofa da me ne wontam no sabi eburu yakwa se honam ene yade bi aye modi so hono enti o adama wo de mefa ne sa na mame musa mawura wo pede wo peme ade we di ase me dia mememfe na efa ne sa se me dia mememfe we no di akwakoye no je se me hyeda ne kofie na niema bi ne akwankyere bi am de be ma no so timi ye nko ade a ene na me hu ne se wodi mu
Oh, my comfort. And can say, we nipa. Machine Hujo. So them streams. Hey. And you me fan is near. The eye and the mammy in sodium. Come here, me am seven in the baba. Oh, and yanka wale ni mama send and kabebo. Oh, my brewa sabi baby or already a son can farm. I feel like I'm named better see a church and no. Me match could do no more. Only the bako. Okay, so yeah. What do you overcome your cry? No, hold you. Wait a mesro. Ya man into kwasem. Edi asumdwe ene namra. Menim se woni makoi. Nya wenchi. Amesro so be chena de acha men so. Mene boahe. Ohene ba. E wo kai de bikru. Na ne tintin na ne se. Be se enye baako. Sina de bi papa wa be di ade. Sum papa wa be di ade no. Ne fo domodom. Na muja hwegu ne tokosem ni na no. Ebe ma etu atwa. Penfo se de mo na di ne de imom ni nko. De aka ne mo ho bai. Boy. Wakasa pa meni aje. Wakasa. Ne mum no. Senya wa wugina meni ma. Esa wa kwa wi. Kame bundu ko musisia. Hwe, wonse ma waka nyina no. Meni aje pa. Eso unse da achi bi no. Ubedi ade. Me ahenka medi ade. Inyane san kepe. Me nyane sa keme ni beje pa. Ne mum no tumi no enhye mensa. Oni mi semba pa ne di ade. Kurum ho nyina no asemi obeka no ene ye ho. Me mini tumi bia. Me ntimi nya wo hwesisia. Ade mesaw ne se ebeya ade papa mu no bemre ne pe kwan bi so. Ibe hum papa. Na so bu hunu na onane kase wi na ntia se ye adwuma dia. Eto betwa. Papa de na asem kanya de. Ne mmom no. Ne nkunya sofo no. Omo no masem ka de pa. Atiase. Enti so bu hunu na se onane kasa. Na onso timi no mo nkunya sofo nyina kasa na ntia se ye adwuma. Yi beto yi ama nyina. Asa da achu bedi ade meso bedi ade a. Na sunja ba kro ni menu nyina. Eni nkuro ntwa ehun hye nyina. Mate. Ene me das. Oya de. Papa. Mene madam fu yi. Ye duedu mu atu anamo. Akohia de ma hene ba no. Aye fe na henkan no. Na ye hia na ene di nkomo bebre. Ama ya ka che ni se samuja hwegu ne ntokwane a ekoso no. Ebese ni na atu atwa. Ne de makro ne e ba ko. Nso agye edi, agye atum. Na o kire so nde tumi bia ni ne nsa. O pa nipa tumi no ne nsa. Ti se be ya ke mehunu papa. Na o kire se se betimi ehu papa nso de agye se anajo. Ni epiepie mu afa kwati kwan. E de bepie community no papa. E di nkomo. Na amane e wo ho no no. Ankai. Papa. Asema ya abrantie ni mudi. Wo hene ba no. Wa hweda. E na o pese o de wo. Na anajo bra ade to wan kan cho se wi abra na anajo bra no ka cho se bra. Papa he dan do de o hwe yi o. Won tua se won kwan ne me baba akopa ya se mi ni ho a na obedi akonyan. Se wo kone so ama se yi kwan be so me fa akonyan. Ni ho a akonyan no obedi. Papa. Nkomo na eni ni die ne nkire se wanya adwen fufu bi afa ye ho. Chese menya abotre adwudwo na koma. Kodi ntokwa na ehia yen. Na sumanum kasa ene ahombarisi ntino me wia na adwene. To a chair kwan ebetimi afaso. Ehia papa ti ne nya abotre ma ye. Me fe wanya bone. Peso ya di mama. Na de ne damakoma so pa. Na me pese me ka be putu ube pusu ti se de bi onye mama. Yes sir. Beso ko de ma. Na ukwa uno hene no ho ne ba. Odo ho be hyehye no. Na me petu me bi wo na me sanka. Why? Musu sembe no. Tete abakosem no. What to say ye krom hanom. Obi fi hanom akọ. De ma aba asonje mu da na so yen me hu de men kan twa wo mponya de metumi ayesa de. So, bitumi. Wo so kokumi ana. Waje me hu pa wo hu. Wo kokume me boa. Ebi bi no wa me.
Oba me do me metima kwajo ho pa. Se me ku ade na me nya afrim. Eye tumi na me pe. Me hwe nso kwa na oba ho eso cha betima akwaji tumi na mame. Hwe omodi yeso ate. Timi aso se se yeso no, ye gye tumi firi omo. Na so tinye sa de mame papa ko bebo abaso. Timi show gye tumi na mame. Timi show. Odo asem tiye mame wate. Na bi boni bi antimi nto. Me pa wocho, insa dansa yim. Monsieur. Boy. Enye odo ame wo ma wo pa dia, kasa de emenyo. Woni tu ewu pa na akwa akwu di amenye. Na ase me do wunti ade obeka bia me ya ma wunti no. Bede na me do futi so mamu akosi nkukum. Insida. De me hwa hwe. Me hwe ka chem so obeye. De mate. Obeye ma me. But that's it. I ain't going. I ain't going. I know I did, sir. Say muso se me bambu kroma so me pacho dam ta me so bekumi so mumu ame wai pacho mumu ame Shy. Fancy. Sorry. Wait, Fancy, meba. Amo bra. Itu gidi ese na ko fodi guso ni. Omo po ku na so po abo. Omo pemeku. Omo po ku. Sa. Nso ya nanti ya hwema ye nhia obi a onwrema. Ye hia oda sani bia opoimu a. Iti mesro. Pomode ne sako nchi. Wati. Ni mu ko na wo ko no hwe ho su imam wati. Uhutwa emma bema bia amfa ne sankan emma oda sani bia amfa ne sankan no wase owedi no wate me ka cho no hwe ho su wate emu ubetimi akọ why benewa bra we de fache me se me ntimi amfo anu ekire bia menya kamia me do beku ukrumo no me ntimi ntu nansi ntimi nansi ukrumo unim se me si ukrumo no mo a enye papa mame saso na me de uko me sumi kru ma no ma woni me se edomatu agusu no mabo enti mesere wani di mfa chem wate se me ntimi mfa ho ko wani kakra enti mesere koda wo ko no hwe ho yi ma me wate ye fra me ahenkan mbapa ne dia ade ukru ma oni ohene no ase da chama bi no se oto a me ko ya na me dia ade enti mesere media metima for adamfo nti free samre ye kono abribia ho hwa wonya hwe wo fie no odo betimi ato afa ha na bebe ne eti no anka na se wono obetima ba hwe mo se mo hono ma nye din ko mo wate opekwa da se ne ye nhia why ahinka obetimi akọ ahinka wa mo mi di ahinka oh ahinka Shy. Wanchi. Benewa. Yinti me fro na ewia no. Mpese me no din komo ankasa. Benewa. Efrim mra me no san ye. Efrim mra me hu ankasa no. Ase eni aje ho yie. Menye bi sada. Abedo prekope. Nanso no abedo ankasa. Iti mesrew eni die mo a. Beso ba me yere. Okay. Asemi a wo kan de wonim se enya de be yeyi. Asemi a wo do ano aboso yi. Ye be de ya wawe ma na yeyi. Benewa.
The me pay for what I say. Over penny mammy. Meaning pay faces or penny mammy, and I'm be no meeting me too. Meet me in major idea come on. What's it? I am. We are dish you. Overcome up a party, I say, I mean. Many dish it. I am kind. Timmy Srow, a day we are walking. See, a woman said when you're this year. May I meet Jinahi, may I hang kind. Meet me in Papa Tanasi. Near Dinkomo. It's Miss Siro and idiom. With a penisuma me. Catch me so what peniso. I mean, 2 and a more for home. Mina mean commanding Papa Bidi. Go ready be a Baku Sibians, Mefro Catcher. Mr. And I won't know me. Catch me so no me, and I catch me say when you when I'm called. Can we be me? Listen, no. Send me your year and come a pay. So, Miss Rowe, you should me. Oh, the mammy who say, open me. Me do. Me do. Let me pay tea everyone. Let me pay tea. Oh, I'm an actually. I don't want to answer. I brought my bread. The beatty, my bets in the hacken wad. She, some may baby and machine nipper, my copy baby at it. Ah, no, okay. Yes, it's a nano. You don't have a coffee. It's it shy. Or what dear queen more. The cockage and a cockade more my. So once will be bar, we must see what it. Maunia, why? Benoit, the intimacy. Benoit. Now we. Oh, Benoit, only maybe. A free mra me no a papa mono. Me shed and nana papa biasa. I mean, some of on Mary, a Versace. Oh, David, baby, so be on your shade. Not shaming. Then I am a baby. Beyond finance, there be the tennis home. With a fetch me. A premier prepian, me pion. A dear chipia and the sabia, me pion who a prepia. Mean to me who are the good India. Why when you say Kuma me one, Michel and me on Kubiasa, me fire on Kobasabasa. It's no. Madame for me one, yet my career. So, it's no. I said, me nothing can be. I think I've read it. I'm out. I ain't kind. I dare some now can be. Miangasa, Mintiasi. I think I've for Bisa. I said, I your Dobby Sama. They be a hink kind. When said they can near the baby. When your drama missing. When young from so say me meadow. Dear sir, I think you do a so. Penny for me. Come over. Sako show. Why? Yako. Pitchy, mammy. Sign. Na musuda na bakui. Bi hu. Ei. Baba wo free card bi de o be pede okunwa. Na, nko. De ei. Asem penifa. Berewa. Uyo baby ya. Free mama hu won. Ehwe won nyina so. Ene wo honam hu ni pedu ekura na. Wo sese wo ba ya me yori ankasa. Ona me che no.
etwa so be ye me yire ankasa ne mum no ade bi de ma pese eya ade bi be yo ho ankasa ne mum etwa mra oba be ye me yire no me yi wedi a kire wiase na ma obi ehu sampa ahenkan yire ni no am decide na ire a kire dia bi mempre ho nya betre ma ho wati enye ne bone so en papa mu Busa shayo. Shayi de so ni ya da biya. Ahenkan. Na dia na mi hu yi. Obenyi. Ah? Na me busa ne nsemfo akakra ni. Di pan ye ne wo monka. Anu akofo na ba ha sei. Na me busa ne nsem kakra bi. Asma obusa no na maka mo ho abomu saa no. Ha? Wo pede wo ye kurom ha. Ha wani hirata sa dia so ba bi afa hwemanim. Ha? Fa won sa du siw ha na fa si na ka sa wala egbe aboda. Ka firi ase ko. Bernice Asare di akire. Ha? Dia bi na wa dia wo pesa wo kire sei. Wan kasa wo pesa wo kire sei. Ya ne wo monka. Wo ada achi mo da fo ni wa wo be di ade amena ye yie. Wo na abebo musuo. Enye sa. Ha? Na so bete. Open. Edi asema. Open. Mr. Wani di mu a. We de Mr. Wo bete. Mr. Ani di mu. E be si biem. Kai is free crime han. Who say ya be go crime? Ha? Why dey ya dey go? Ha? Ofa me nim say wo ba. You are so dead. Ni ma wa fun fa akoko fun. Ofa to be we tin ya je bia na nyo. Oh baby. Asa papa bro. Akwase asam kwa na baby kwa medwen ho amenti ase. Mi ra wa dan. Na de ka da bi kwa na ahenkan ya dura wo kodi agoro. Wo kwa twempena. Nana bay. Wa ni tuase ne kai da before kuro yenka. Dabi. Na ho na wadura wo kwa twempena. Wa badam. Na ho kura asa ka da bi o de na ba kofo ba kura afiri ho ba ha ba ya dan. Se wan hye ya na nyina sa asem wesu anka me ko nsia. Me gina sa asem wesu mama na konya ayeden afiri ne nsa. Nura ka na esifo. Eno anu no. Therefore, e de mi nkra no bone. Ya mpanifo ne ye kan ya asem se ye pa ebe hu ntine ye kekere boa. Ntina wa pa ye se yenso ye ntaa wachi no. Yenso ye taa wachi se nantwie ni achacha no. Utie wo na ye chi mi ho no ma na akwasi ade. Ene askona asem. Askona ba ye se ni kokoo na e won hia ye se ho no. Akwasi ade twam bode ani mu kwadu nyina. Nti obepe odefo no de ato nanim. Enam se aw. Se ba sa ade ne na ye mpanimfo ana na wuyi ye ne akwasi mpampanimfo. Die nti na wuyi ye na boa no hwe nim. Enam hwe ye na me den. Mitutu bibia nti kachuka ebeba nyina no adaro ma odefo matwani nyina tie tu ko ye na ba ya ifie boko boni bia nsifi aya ya se taja mu na no odefo wa asem ka odefo adaro ma yo de nja wasi nana uhu mawie ya ade am de mani akohu na wie no de ensesem de mani hu na de mani akohu ene sen wo ba ahenkan awia me se me kwa me mefom akonum mena me duru kwa so a ahenkan ene ka da bi kromu ma ba ako aka tar mu denden me ba ahenkan na da mini mo ba no wa ni tuase ye ne ka da bi fue ye ti ado anwoma so denden adentin so odi agro kọ ha e ma ne nyansa me makasa che no hopa na wo na oba no fre na kasa che no se wan hwe ya sa semwe ya ode be ebeto mu akonya ayede afiri wonsa what do they make wo pekrama da kwa afu ase kai da bi wa bra nsu nyame ye wo honom wo ye no mo twaka ben ne no wo mo ahinkai baba eje musuo na pesa do bakui oba be na woni dia sam ya no baba
Dama jansi ane kachi. Jansi ane hu o. Ono so bo mama ne. Na hinka hweye. So enye me sisi mu ba no wa. Ahinkan. Me twauti. Ono se mani abo. Hu se saka di before no. Ye no me twaka. So what as me ka che wo no. Papa. E wo mu se de jansi aka che wo na no krede. Nso papa, e yodo asem. Wuni bodo. Na en kra no so wasoso bo wale kra no a. E di enti na wo ka che wo papa. Na wo free ye chi e ko kaida bi ko fo baba. Ayikan. So be so odo e tena me ni mi ni tem se ja no ba. De makam fa. Seni panya sumya na ade utiatu no so Agency so na no true pa o. E bo wa no. So be ka che papa. Obi ahu yo na meba no. Dwane ni papa. Adai. She, adai. Utine fi ade yo. Ade obi bia be so na wo ye. Sam dwane wai. Aha, se wa. Wedi asem nam. Meti se mo fa. Di nkomo. Ka se ya hinkan. Wa hinkan. Sesi wa kokai de bi kuro ni mo. Akwa fa ba ya wo ho. So yo no na ekoba. No mo ko no mo ba kire se. Wo mo ba be wa no. Miss madam for no. Meti ba kan cho kwa ma ni fa boni. Nam se ma ba kan cho se mo ani na ho. Amponsa. Ahinka wintimi nyesa. Obi amene na hihya ware aye be ware. Na ahinka kwa so nim abakosama da ye ne ka da bi. Twaka bai. Se wa. Tu ba so chem se mo fe twa ntro. Mo fa ni bi se mo ba obeka che se o therefore so on prima ahinkan ani abaya no entna no. Ba ka chem se intimi nyesa. Tna wai. Na mo ani na ho. Hinkana kona kana. Agara we. Sawa mesi ni mu hwi wa na wo hwe. Wo dia menwa na makache wo be na pesa mi todi. Wo de mesi. Bibia ni. Shai. Ahinkan. Ma kan kan de bi. E de asem. Ahinkan mi nam kwa so ban ho ana se wa hu mi. Wo hu mi a. Shai. Mama kama asem. Wo hu mi a. Na woni Shai. Mama kan ye na manya na busa mi sem. Kwa kuma yin kwa so ni manan kasa meka wo henka nya sem ha ye na mana me kasa enya pause bue na jei na bue me kan we na bue shai oi sawa miamini e dia asem na wo henka me ma nwe zaka me misa nso nsem bi koso krom ha na metete nsem bi na me bisa mate sai so wako kai da bi krom ho eni abaye bi hyehye ho henka no krebe no Shai. Papa Suman baby. Yanko ni kuja moyo. Ahinkai. Na chesa de metete ni ya nokure. Se me ba no chia. Na so ntimi mama nim e me kan kire me a. Na me hu adamfo a woni me ba no ye no mfa so bi e wo so fi se me pese obi a obetentene me ba no ana woni ne nante ni nyina so wundim aso so wontima bobo amane ahingan papa wana funa me gusu amane ne kasa no afa mabra bon ho no se na mo no na mo no se wan treteno amu anye akola papa wana bo fon me twam me ma ne nante bi David papa we de mistre wani di mo a shaye me yonko prekope nipa ojiji meni ya ni shaye sisa so twa yonko fama papa mesi de agimeni kakra se bibi to tima wo ho a me pese oba manim be ka kire me anu na mihia me pese me ba no eye akora papa me pese bibi beto pachorati yati e da si bebre na mo me pese me pie kakra na me hia shaye no go jame kakra misro
Mate ne me nyame ja monko. Emlante. Yadina di mabe pie me fi ha na dwi. Therefore mpacho we dey nkwa ne bone. Se fi kai da bi krom. Nanso yama ne ntokwasem. Se kan tokwanko an ka eba no. Ebi an ke kura sekan ene agyan. Ene nken to sumu so ma anadwi sei. Na ye therefore ho eyem papa. Nisi me fa asem embro. Nti mai bai. Oteng. Therefore. Abrante. Tenase. Mama kwaba. Menu se kai da bi. Ke yenu mu enti no yi. Ye di enti na papa kin small sa na bi se bla nti. Therefore mpacho we dey. Eyem papa wa emre kakra. Na me de makoma so ade eto na nim. Na wagye atum so be ya mame. Ni nyina ne se ege ntokwasem ni mogya hwegu a yekoso e we ye kai da bi ni dem me. Enso ani. Nintime yeto no che me se saade a wagye atum na esi nyina no yenum asumdwe ebu abako ana. Eno na mame ba. Therefore, we dey no cre. Ya man ntokwa. Ba na ntokwa anka ya masa anu we. Ena sanse yinim se ba han mu a mo bekunya nti na eba esumu no nti wadawo ma asumdwe na de yanam. Yo, matime mo kwa baby. Eja. Mate asma mo pani na. Sabi. Yin ya ye pani yim. Ti se bibi sa na ba. Sabi mo mpanifo am no mo dwen wo ahemfie ha. Nti no meja mo kwai ama mako na mafre wo mo no mo atena se. Mi asusu hu nti de besi bia no. Beto mo nkra na de. Wo se eba no. Me da ba beto mo. Mida mas meja mo kwai mo mako. Therefore ni enso das ba. Oteng. Ya mo kwai na. Nana. Wanum kwa. Onon ko na ejam. Bebe na gusa. Ko. Oh, so mo simu da asumdue ne bai nti no onye mo. Ana mo boa. Sei. Asumi ne tetu mo so kakra. Ole me pen fo mo kwa ba. We die. Enu anajo. Mada menjudwuna mo. Eminya enkra free kaida bi hine ho. Na sam tintin tichi ane se wo hwe bebi asisi ya pem so kwakodu no a obese woni me ennom asundue mu abua ti okan nam se yo mate nyamum no mewo mpanifo a me no mewo ahemfie a wo sa me tu wo manim ne yebobo ho nti no de besi bia no mema wo mo asonate ti mo ba ya na asema da ho no nana madi wo ho yaw papa wa mama di wo ho yawa nkasa ah empanyinfo si pepe ni adwen papa woni tirim no ene gya ne nan obebepa no to de wo ye ne sen ah wa woni tuase ye ne wo mo nka na wo boa no aba okurom apeso aso no wa gya no ma no ko ada ne wan twanity ana de boda wuro kwa ne yansi na boy ah ana sa wo ba na wale na wo ko sa akuro no sinti ena gya ma no ko ye ene anya adwuma wo ye pani a sabe wote ahemfi aye ne yehye mra makroma ne nkwada asua ye nana mo amutu utuwe sa wotete nkwala on betamnem o Thomas o free nana adwen na omode baaye na adwen pa sanse mpanifo so wo ye mensem bebra ye kugyawo so ya adwen papa enne ye de ekoro ye ne ntiase ne bukuru ebu man so enti nana sa wo mo de sa adwen na ba medie megitum esanse sebi eburu nana sebi anyado ensen patra presidua so ye hu pani wonu wo pani ha me hu pani wa o therefore wonsom oni nipa ne wiase a ye we o therefore manso twen etisa ha bayira mena obi ntomu mfa no hu ni da me ka dia kosi sei wiase ye tie ye tene noboa eja kosi so enam ena eja bentin so enam nana
e ka bo my friend so koraban e betimi atu odumpon biara enti yenya mempene no na wodefo wada roma fa wadwene eboa na ye kuroi entumpon emfa no ntuma pamfra ni ya bodi se ampa osi ade yo obaye no abese ayo enti wodefo wada roma wama medi hu ye papa ento kwa hyase na na totobo penso na abepemene na ya na nanom a wo mawu ko anse do eti se na na ebesisa saa omre ya ombedi na na ho ya papa anka wo dan enti na wo bo nsem se hwe kwan ne tene kan wo yere anka be ho se atia nana ento kwa ne ye be ko akopem se ye be free awufo atia se asam a wo kan minim se wo nsonso kura dwen pa on se sebe ye se chame won kono minchi osuba mumiedu na monam ekọ na kra nenti won sa dwen pa bia ni mutirim Oh, I think no do other way. Papa, baby how? If it's one pa me ban. We see we trust din won kan na wote wono. Papa wo ban me. Sasebu wono ma wo betimi ni maka. Wa mesiro. Anka. Papa, wo kan wo mu pa. Enu na to kon. Wo fia na. Kada bi hini sma ne ba. Ba me ho. Mas ni nyina ne se. Enta wada ya no montem no. Mo seka. Ya kan bom. Na me ko to me penifo ni mo. Penifo ne se. Na dia o be peniso. If you say ento kwa mo da ho fritete. Ena me so na. Esu betwa. Am so mi hu se. Ke kabu mo. Kaye. Papa, sasa mi da hoidi no kwenim ni. Eye mi ahenka me gina hai. Ade ha me pa. Me dwen ho abrebia. Papa nkusi da ben. Mesre. Ebe ye nka wono muntina siye. Wono munkasa. Se de be ye yi betu yi. Sempu so moa mo hunyansa ehun se die drum enya de ometime die sunkunu enti ni mre duru se mo bai na ase mo mepa ya chew nya de chew mo papa so hu se omo peso mo do mo e be hye ase no no enti wo no mo tenase woni mpanyifo no tenase na mo fa yie ntu yie ni bo papa se yie tu yie a me ni mpefi se ye no mo nya yonko yie a bigidi se ombeti ma hye ase woni pefe se ya hinya ikura ye no eso se wo modie ikura tumi a krobia nkura bi wo kura twa ho nyina hia tumi ikura na so eti mesre eni die mu a oni mpanyimfo ntenase na ono musia konya yi na munkasa na yi ento yi memwogidie se so mbe hye yase a ombe som ye ombe ye nko a ebedi wo mo so ne bu papa ebe ye meniji ebe me depanse da achi bi no simple se wonti ase a na me bedi ade a wo masifo nyina be ye me nko a ombe som ye koyu ti papa wo no montina ase yi e ko bana sa ye hu be ye de ba yi mate ayenkai papa afina wo se me nya san wo buchim no du trim papa wa ya de pa Say dadako krata bongu tu après et mamie huri bom oja fire ah ça va couvrir ma bre ai kai na we suwe adasa musu be no bar sa no ko anu tumu wate hen wan kasa biim ko anu tumu Sewa mama aduane.
Pacha, mo na didi. What is this kind? Behe, mo hen kan no. E na ko fa oba Africa da bi. Ana fa dan. Ahen kan. Mujira, what is this kind? Pasi ye ko bodu kuro. Ahen kan mo ya. Mo pasi ye ko bodu kuro. Me yanko. Na ne pani fo. Si eti kokwa ni ma. Ka da bi ni ba na makofo be hye fia no. Sa mo mpade tutu mpade nunu a. Mo bi ni pia nya sa. Etu ba to pare. Na you ni pie. We ni pie. Sha. Kate. Yeba kasa. Kate. Yemfa application yemfa ni hahan kwa application so fi what? Ya tu ya wanhode therefore sabe emebunu wo mo nantu pani ye nantu fon we gumebunu di mesere wo akwada no se dem ho no a yini mo mo na hwe kwase afọ kwa wensani hwe kwase so wote anma ko ka che mesere mo mo makoma emrafo ye se de mo susu no ne sa na ti aboa oba bia ni wo a wo se dem a aboa Bene wa mesrew. Me ma won san mu Oteng. Se wonya de ho ahye na wie. E den so a wabudo ama. Wo de beko. Na kwa wa de den no. Ama na no. Abro. No apekwan bi so ayi sa komade ndi aba. Enu na tumi wo mu. Ise ne bebuae. Bebuae. Me de me nsan kosa akrom ho bi mu. Kan wo kan na bene wa na me nsan kosa akrom ho bi mu. Ah. Hwede kwate kokoye ade nuka se onim semene kwate na hyehyɛ ho ana minko bi benewa benewa ni nyina na se eye tumi na ye pe o tumi na ye pe tumi no membo no man tungu what check my panasia wie mesrew benewa kwa mi bisa ya kwa ya ko fini oi ti opre e ba o me be tin se ma pa pe ka cho e se mo kan nyina me mate o mi so wa kan se me bra cho de na so me ka cho ne se e ma nu hu what ase e ma ni hu e be so che ne so ne se woni se me me da che hene se mi nim dada na da che ma bi se oto a na me di ade na se be di ade a wo ba mi futufuo se ye kwa ye banyina wo kure na wotumefo so me chia me tene a ni nyina agina ho nti mesrew wati ade ntia me frɛ no se e pese ukugya me bene wa ho boy na jina boy wa biem ada okay kina ho ne timi enju ko ka kire ne uko ka kire na me ka me kire so be san ada fo wait ciao wa hwe me san ho ni madam fu biem opa ko ne hwe enti me ne wonam na ye hwa so nti wompe me ne wonam na ye bo ye hwa so na ejije wo so ko man nti wompe efe na wo de ko ne hwe be san akofa sa akwa no kontenten no wati mebu poni bia eni nti na me mpa dan fu bia ka wo nko ano na dachi no se be di ade a menim so betima me fotofo watase sie ya odefo yo papa o tumi fu se o tia e wo se metino nye se obepam mo firinjo eno no nyemfom so bene wo amepe no betimi aware no na dachi so be me yere a na me medi ade a wo betima ye fotofo de eche wo ya brabo mbia watene tene ye ena me mpe no masa hia bi
It's Yanko. Honey, a stroke by Hoy Ting, or the Ting, opinion one more two more. I can. Oh, what the puppy, mammy. Or so I gave the mammy to me, who share one, the shave you near bar. Would you, Mount Sabbath? I can't. What's I see? See, no deaf food to me for. Open so Yamadiana. A money how, one or two from the Paran. Say a chiaquana, and then I never tell him. What's I see? It's the Membecanity. Me make a side said my pacasa. What I see. You make a room have any and can how I wish you away. Yenche. I don't know more do. Shedana me ko shey no me. I can. What ya no? Why are they pass or the buy? Shedana me shema. You come a beer. Hey boy, na jina boy. I didn't know this. Say be good mommy. Hey, I can't. Hey, mommy, we are. Me ma shine so good. Hey, uke kumia. Hey boy, na jina boy. Hey, shy. Awesome with you. No man. I don't kind. Demi baby. Oh, chika cry. Debbie. Hey do. Oh, the minim say the same yana me sheme ye de bai. Hey, that's a kokon. Angai. Okay. Hi. Okay. So my drinks all the way to me, I am miss yo. Made me walk cause I would mama made to me in a free miss so. Cause any panya some yana do tattoo no so. Made me walk around mama made power in a free miss so. Made the other chia sure me power. Made the other chia sure me power. Bernice! Shy. Boy, sorry. Sorry, man. Bernice! Oh, Bernice. You can't mammy, Bernice! Go my dear way. How are you? Bernice! Sorry. You go my dear way. How are you? It's your mommy. Oh, sorry, your mommy. Bernice! Why can't I be home?
we dear. Say chiriboko dear. Nana chiriboko. Yo. Na ya kan say wo panyini kofinti. So obeba hanum oba dear. Nana obai. Na. What na say that by ho? Nana jai. Asidan de mi hu bi do. Ne kakraka. Na ebo henefa. Che, ya na bantam kubenasi. Sa, ena sa chacha bi afu na chie de otuadua pa. Sa wo panyini na nkasa no nani ate. Kwasi se kumemu ho no ade wa ye ho no nyina akere se wo ye nipa wo makom eya kono. Wa ya de se odi ne bohye so. Ena meka no ni nyina ye honhom adwuma. Semra mo wo honhom yi. So bi ya de no amfa se da ma etwa se mo kɔ ho na mo kɔbusa no. Na ye ka ne sen maami we. Ante afie pokua. Nana. Finya bi. Afie pokua de fia ne ba ha. No de ba ya no na. Ye quiet ye ko ye ni anso. Enti ne ba no atwa ya de na ne da ne so ni nyina no. Wo de aseda fia ne ba ha. Na wono wa ya brasa. Nana. Ha. Me bo. Hey. Nananum. Abakade. Nananum. Better one nananum. Yeah, Madame Massé. Madame Massé. Mama many one was it. Hey. Enti motete ha no. Anya bia ma wade asiwe. Ana mo hunu. Nana ye hu. Moye sex krama ya moda semna ho no. Mo weni nanso mo huna de mo waso nanso ye kasa monte. Ha! Dama fosu mai no. Awo mo hwehwe no. Ene si ha no. Nananom e di abre yen. Say ye be ya nanan woni onyam beda dinti. Etwa say ye de konsu kese anim. Ne ye kɔhɔhoro ho. Netimi ka ye kurodua yi mu. Na abasubodia bi aba. Dan ene ye begie. Mofa mesene. Video that you show me power. Video that you show me power. Video that you show me power. Power. Video dark on my pan never shower. Video any junk or son of the railroad. Hey. Susa obeye me tanfo. Osha me bossa obeye me dofo. Afe abana say na waye me say yo. Therefore, and twitchia me, netia me. The paya, mamma na hungro so. Nibra in soja. If it is in 3 dear, or the monk might get as a way so. In your name, Secrone will rat. I will contract no crone anyone. So, what's my soul? The Manugus had hair and 1 dear. The Mecamanugus one I'm a 10 sem. Ne, me mamma, see, Secrone damn pine. And no more fickle bar, oh boy in tea. Kai Debian and Nafua are more common record de moi. De moi swate. Say your mind, your crumma, and your bosom tears with him. And Tim Sobia. And ne, Sumadia, son, you know, to have a good dream. Who got it down pine,
nanso manyi wasotire na me hwɛ han a kuro na abɔ no metimu bi mini baabi kɔ eni nti kuro na wo bi na wie bi sebuso hene ba ni ansuo ka hyira ansuo na sondwe mu a ɛbɔ ka nkra nyina eni nti kwam bia na sɛ fa so akɔpɛ suman ne san ba no ɛto gye mu a me de akara Media that you sure me power. Media that you sure me power. Asɛm a kɔmfo pani abɛkan ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa nanso mpani ya ne ɛka sɛ ɛmframa ɛfa ɔdɛɛfo ɛkɔhyia mframa na baabi amframa mmienu nso hyia no ɛhɔ mframa no yɛfrɛ no mframa gyampantu meka kɔsi sɛi onyansani bɔ paa onyansani ne saneɛ saa nso na sɛbi ogyimifoɔ nso bɔ paa gyimifoɔ sane deɛ nti na onyansafoɔ pɔ yɛfrɛ no kɔntɔnkora wadaworoma meka kɔsi sɛi kɔmfo pani ɔno ani kuro yi aniwa ɛyɛ aberanteɛ bi na ate ahwe nwura ma kɛ ma abrafo akɔhwehwɛ no na wei akɔyɛ nananom deɛ wadaworoma ɛmframa na ɛfa ɛwɔ sɛ ne mframa hyia eti yɛmbɔ na yɛmpin kɔmfo pani na yɛhu kwan a yɛbɛfa so a kuro na etumi no ɛbɛsan aba nyɛ saa ne yɛnya kuro etumi a wadaworoma ɛte sɛ atosode a ahwie gu kwan mu obi atɔ bi a wɔntwi aka eti wadaworoma ɔdɛɛfo fa ona asi fam na yɛntwe mɛ kɔmfo pani na yɛmpɛ ne sibra wubu me sɛn me ankasa abusua pani ko nsia no wubu me sɛn me na mdu si akonya no so me na mdu si akonya no so wo fo obi katapa so no wanka no ho a ɛno nkyerɛ sɛ ankɔ no ɛkokɔ na mpa na yɛde na ɛyɛ sa afia so kwa akwa ya pa ya mensu atwa ho ahyia wo so pu odwan hwa a wade wodwan hwa asa wo kwati nyina na abɔ kofie na kasa no wadwen nyina wodwan hwa adwen abaye ya bobaba me kwoto woni ahenkan wo nwuram me beka kyerɛ wo wampɛ ho asma yɛ bɛn anka wo bɛ si otu ye ɛna bɛ sɛ wo dam wo yira so afiri hɔ so ayɛ hu baabi ofa so yɛ de ɛkɔɔ ne nyina yɛ pan wo ka sa wo kyerɛ yɛ sɛ ɛne sɛ sebi je me ba no yɛ ne me ne gye ho na ahenkan me frɛ no twen na so na saa da no a saa asɛm de siye no a kuma betwa be dan wo sia yɛ no wo ka sɛ oba na yira ɛyɛ ampa ni mani ba me ho so no no wo bu ɛdan no baabi wo bu de ba dan no wo bu na wo bu dan no so no wo bu dan abusua me twa adwene si bibi so sɛ ahenkan wo sɛ nana ka kyerɛ yɛsɛ yɛne ɔmo nkambom ɛne kuro ne nkambom ahenkan ware a wɔkɔ ware hɔ ɛno nti na ɔsi yɛne kae de bi yɛn nkambom no na nana hwɛ bibi ye na wanhwɛ ne ye a unhu ne ye hwɛ na whatever akwa ne boafo ziri wasi den kwa sa ahabayira pam abusia asem kesi mamen kasa ebe abontam bukuman whatever wadama sebe de wo sua wasa no wa hu sa na wachi anepa ya de ya tawachi na de betimi aka kire wo ne se sebe de otwa sa wonim se na chiachia hwe ne mpanifo ne nyina no eni omo nkasa na de ne boafo bia no wo mre fom ne mfa so ndwe mre ye na sebe nkwan adwo a ano sinka bi hwe mama kwa ba ejo so na na monanti si na na ti wani mwe awa ho wu nutu ye ye bisa bi mene afabo we de na wadawroma kurei ye ti nyina enum kurei ye down na se so man ya odefo ayire wo ba pa wani hu dwuma amaya se kurei bebo na kurei bo ahemfa ne ebefa wankasa hempa na nka wo betena nti yesra wa di hu dwuma amaye na suman ba bi okobi a wa akɔfa ne bra na o metena ase asumdue maye na wadawroma yesra wa oba apa abusia de ne yafunu keka no aya ne ni asresem o mai konfo wadawroma de de ne kraman no oni nim kwan ofa so yi nanum dompe me kan kosi sai so kwabrane na ayira wani pia ke tu abrafo agunwuram nanso wenso de akoya mframa fa ene mframa ne hia wadawroma
Won so na wote na nanam kasa. Se mi mpra duasa. Ye ya hwani na hwehwe nyansafo. Ano se ne wa wadawroma. Ye hu bibi na nanam. Emedi yemwa wadawroma nya sa de a. Yaka. What's hamemra ne de. Na zo se munyina mutum ni hwe mense nifa so a. Yesu kire na waji yenso no. Onipo. Eno de sena na wo kasa de ebedi ho ya wan kasa he na wo koye ehin fa pa na akoye nto atuma tama suma de ayira wo sia do sheda besi ya se behwe suma ne so wotumu da na nse se ba ye ba ese na no wada no wano nyina de ntotoro wotumu da sa komfortumu da me ye befa suma ko me ka mo nyina maso ati mo mpanyimfo ne modi me hwammo se bi na no nchia wo bedwum se ne tachire mo fuma me tretrefo ene na chia me na se na kana na fa adwere na kama amfua no so a kana beboa mo mpomanti me anyi maso tire mo si maso nkama mumwa na me ma moswate se ne muhu se wisie enam wie ma datana ensato no sanate o me na modam fini me mu bi mama madama sebi nyado epeni fosi yeso mo benya safo yeso mana mo ntente nana ne yeka bia nana onti wadama yesrew yi bibi ma yesan se wona sebe wote wo mokasa netimi fo mo braban enye sa yisi kure yibo nana edamena bedamena intimi nkwafu menene mo ntwe ne yiri betaba onkwe Nebesi bia mati menka. So mi anko. Yo. Dikan. Mini kan se. So be den. Enwa ba abusunya. Video that you sure me power. Video that you sure me power. Video that you sure me power. Power. Video that you sure me power. Video that you sure me power. Video that you sure me power. Power. Shia. Ya shana ni blam. Ni ya sa kai ho yentimi ntra. Ye hiaw. Smadia se twen ho shia. Munamum ni ba bia mo wo. The yes ram say etia frama baby otie baby odua baby osai ene ne trabia ne ho ye hia so san ba na chi be fa ne man yesre so munya ne moa yesre so muntu abone fo so samayen ye peja san kira mo se ni pa bone fo ni pasisifo ni pa kuta dwumbone awo tu atia from asie ye sesa muto won so wura mayan munna ne mutu won so de bo hwehwe kura ni gwase de nana no munna ne wo so aframo so my dreams all the bet me I am say yo. Me wa kosa odo mama me to me in a free me so. Ida anonymous. Say set me akasumai. I what dem man. And afen so ye ohene no no. Me ba hinkan. Komade na ne man to me. E man ahoden. Mutimi di dakro na no no. Eno nso yensa aka. Me na na di nkomo e ya ye konfo. Nso a kire se kwan dawo mai se dwumadie bia epese di bia no betumi atu ho anamo
ne papa so akasa ɔse kwan da hɔ ɛsɛ kwan da hɔ yɛn hye na se na ɔtaa yɛkyi enti no amane ɛwɔ hɔ no tama mefrɛ mu amuhyia no ha date hene wakasa bebree na mpanyinfoɔ sɛ wɔtumi fotumi wɔ a ɔbrɛ ɔka wafɔ bɛti ɛna yɛka abrane a yɛne yɛwɔ abrane no bi hwɛ mmarima gyina hɔ yi na ɛsɛ ne sɛ ɔmo so man ɛne adeɛ na ɛdɔ ɔmo kɔn mu ɛma ɔmo ahoɔden no nti na ɔmo tumi yɛ kakabensɛm dɛ ɛmafoɔ ɛwɔ yɛn so na sɛ nanam da ɔroma ne twɛ di ampɔn ayɛ adɔm na sɛ yɛn nsa kɔ ɔmo so man no na sɛ kɔmade ɛda no kɔm a ɛyɛ ahoɔden na ɔmo yɛ di kakabensɛm na bɛdi yɛn nsɛm a ɛdeɛ biam ne yɛhwɛ deɛ paa ne sɛ mama yɛ kwan sɛ yɛntu ɔmo so sa yɛbɛkɔ nti mo ana ɛhwɛ mo anim ana meda wano ase yɛnkɔ bɛdi ho dwuma akyi
so my dreams all the bet me I am miss yo. Me want to show the mama me to me in a free me so. Has any panya some yana do tattoo no so. Me want to round the mama me power in a free me so. Me other sure me power. Me other sure me power. Me other sure me power. Power. Me other sure me power. Me other sure me power. Me other sure me power. Power. Me other come up and never show. Me dear ni junk son at the brow. Man, so obey me tanfo. Also me boss obey me dofo. I pay a band the same now I am say yo. Man, so obey me tanfo. Also me boss obey me dofo. I pay a band the same now I am say yo. Many other sure me power. Many other sure me power. Many other sure me power. Power. Many other sure me power. Tatia, come. And the first you have a card before after telling the father. No way, come. And the first you card before I swear your son to pass. No, come one man. What's me, Pam? You want to hold it? Begram. After my senior, and the first you come and talk about it. Come home and stop. What the word Jimmy Papa so as a share possible be with no more. Any pie wo ba was a million member. Ya tena fufu mwa na da ne ye kwa ye. Ya din kola se. Na kire se. O ma sheda ye nkramai. Eno mo di dom. Don't pay don't padada ye. Ni nyina you therefore. Won se na ye nua aka. Ebusu apani ka no. Ko nsia na wadi aduru. Ko Beso mufa. Mufa. Train.
Casa. Papa. So my dreams all the bet me I am say yo. Me want to show the mama me to me in a free me so. Cause any panya some yana do tattoo no so. Me want to round the mama me power in a free me so. Me the other sure me power. Me the other sure me power. Me the other sure me power. Power. Me the other sure me power. Me the other sure me power. Me the other sure me power. Power. Me the other come up and never shower. Me want to show the mama me to me in a free me so. Cause any panya some yana do tattoo no so. Me want to round the mama me power in a free me so. Me the other sure me power. Me the other sure me power. Me the other sure me power. Power. Me the other sure me power. Me the other sure me power. Me the other sure me power. Power. Me the other come up and never shower. Me the any junk or son of the railroad. My whole fainting and me power. Man, so obey me time for. Also, me boss obey me done for. I pay a band the same now I am say yo. Man, so obey me time for. Also, me boss obey me done for. I pay a band the same now I am say yo.
Sadia, I never be. I want the about to say, they feel nice. How do you mean? Yeah, we don't have a woman. They go to the womb. The mission say, I haven't every year. And coy, so I'm going to want it to 10. But you won't make a baby and chair me. You see me in the palm, if you kind of I didn't tell my better up on my say. Obana, wine the card of you, none of her pa. I had a poor banity, and I'm no home, and will try me soup. I'm my better up on my. Ah, there you. A year we are within the terror. And I imagine if you was a choice. Ah, send it some tea. No, in Trimusum, sir. The veteran Graham, there my four, and a mamma Dianity. There my honor me free. I want me free me this year. And who's a free dama, and winter me down. When a mamma Dianity, Copem send an animal kaime. Oh, mamma, Sabbath berry, it's your mamma so. Anything way. Said a bear, and walk a moon Graham. Meeting me a doom or something. Meeting me a doom or so. Tino dia be mamma, me nipa. None of me a damasi. Second moi, Sanko. Wait here, Kafra. Sans so free diamond. A summer catcher and Yeboah. Medasi be pray. Boame. I saw Boamia. Me a dish here. If I'm a hinkai. Papa need the idea. Is it what? I did not to me. It is so any demon, so Boame. That means, sir, a catumia. Diana. It be do a sukunima. A young me mindful now, Omuma, Barreton, and woman swap Makoyan Quabba from. Meet me a woman now. Meet my show see. Now one saw a young one, Macqua Sajo mobile. The Massanya me my beam, to Miss Serenidio. See Seattle. It's all Boame. Miss Row, that's all Boame Susua. You may really feel the beerada. You really feel the beerada. Me am do call my fear.
wo bra no be me wale Me ba so me ma me so dia Minya buta kusi na bai. Eh wani ba wuce. So wa kai ya wai. So wa kai mu ji wasa daga so. Eh wai. Anya gudiya se me pa gudiye. So wa kai ya. Eh, na ju ko fu so wasa daga so. Shelu biya wo. Ashay. Su mai no wai. Su mai no wai. Conforme ba fai ba. Come. Come. As one mu yin kan woni bi am pesa wo pa na dam le wo wi munyai misi munyai wa ba penyina ni me mo akwa penisuo bai me na wo kasa sa kire me no aya wo se hone pon achiwade ni dwa pompo ho be Shama me kasi mi chira wo. Enya ni atu se na adwene di akire. Sa. Esa oba ne ntokwa. Mama ntokwa. Na mo me ma wati asese de wo ye no mahu. Me ka chira wo. Se mi suma na wo wia no. Sa fa kosi ba bia wo fa no. Na ye na ye do abo fofonto so timi two wataba hu. Aye so timi 20 wo wataba. Wo rafi se nompe. Ene nkasa ni watabemu na wo ha wani tenetene wonsa no wadwene ye wo se ye de ni ha ne kwa prenkensi mafie wo suko no ma akomfa wo da bai amra ne ye kwa kom suku na wo henefa ye kwa akom e kwa jentetie no na wo wei ene woni mi gina ha no mo ni ya no papa ye mama nkasa mo kire wo enye de adwen susuo na na mo tie mu ni ta be shot Adia to me now. Son me be yen baba ye. And she ye.
ministry me what to ho ase. Se ba na maniam no de besi. Na de ko hu fo ma me no beta. Hey, o sa watch no. No na nam ho no. Why Asante wo? Me what you say? Say the brim na ni hu. Cheme, na be sheme biem. Wa hefa. No! Ye fasiani. Wo jane. Na da bia me padua bia me na boabo me a. Na kwa bo frɛ. Wo! Edi etumi na wo. Ewiem ba bia utete bia me de nkrato yi ma wo. Akomo wo bosomfo. So be sia konfo kolege. Me me de kanta konsuo. Na me de kosu abokesi. Woni me be sia kan. Wa front to pachane. Na me de be boso. Emma. Wa ma me pofu. Mi asem ko twetweme. Na mo ye mi. I'm going to pay. Oba me yedi nkomo. Mami nya omu gidie na so di me hwemo. Se wona mo nyina wo ye mambofo me boa. Oba so be bo me ma me boa. Boa he. De masuma na be hye abedi mo no. E me koma de nso abedi wo no. Fama me. Ayenkai aguru bi na wudi. Na fa no twitwifo. Bia no onsa beka. Me me di agro. Boy, so mine away. Won't say to me, be set to me. Rubina Woody. So mine away. You don't bet me, I me my suma no way. Get my suma way. Away. Walk it, DNS. Walk it, walk it, walk it. Maintain me be as hey, Eddie Assam. Oh. Oh, Minia. Oh, hey, catch it. Oh, yeah, towards me and Casa. Oh, who plano. Oh, who plano, yeah, Wafa, blast a bit, Minia. We dear, Madaruma, mema, the Assemba, Nina, Yeshiamiaka, Yankasa mema, no question a woman say, me free Crobacona, a toa, a crow is an ampetia. And it's a woman catch me, some memory woman, no, my dear, me catch and some to me, on Sandy Panye, on say, a wood to me, and you put to me, there some a show, on say, some as a winning motion, oh, now as a woman prayer, me cry, me see me young, would you tell me, let me see me young. Yemi my sumai.
Odi bunkum na aji. Oh, aya no kra me kra. Maka ni nyina kra no eyese okun no. Oh. Eyese okun no. Ade wofa. Me nua asebe yi. Nipa na asa wo. Me fa ma bla. Me da so ai. Wonua. Bla so wofa ohene. Me da so ai. Bla ye na masema no. Ah! Shroom